afi encheri bia na ye asoya ehwe Opemsuo ye fishes wo de betu dwa si atopum enu nti sese kura de ama enam eho aye na ensumnam ho aye na ewo omayi mu nam se afarefo enya kwan enkopo na epo ene asase ene nam enu nti Forestry Commission a wo nso ehwe omayi yensase ene kwaye so no wo nso adibi aba betu dwa a wo kire se ye beto kwaye num a woni a eye abofo ananse chiwfuo yi omunya kwan na nkowuram nkoye ha ebiemu na enamenu nti yenya abofo tinemienu ewo ha ye ne won bedi nkita ho eye Kumase Zoological Gardens mpanimfo a womo enehwe saa ne ma nyina so ehwe mmoa akese ne nkuma so no yenya womo ewo ha ye ne won beyetwe enkomo eye Dr. Mejiri Zika ono ene kwankyerefo panin ana manager oda Kumase Zoological Garden no ano ena ewura Jimama Osu Kese onso ye assistant manager ewo Kumase Zoo ena womo abayo odu achi ye Agnes from Poma onso eka won ho a awie ye ne womo ebedi nkomo ewura emamu akwaba seniam di ka kan ye no afarfo de ndie asi aka akra bi kura na ye bibia ma wo ena mo nso mu di bi ebebomu na ne ebede ne nyanam awe Opemsuo edinshira aye wura otumfo ene nshama ne ochiame na esanshia nana comfort a omo atwumnu a omo tong ewrem nam ene emamefo nyina omo ho a omo tong ewrem nam Opemsuo abofo a omo ko ewrem akọ ya chiacha omo nyina sana wo kan ye no nhihye bi wo ho da free tititi se efia bi a ebeba no law bi wo ho se yentu kwan mu na abofo ni omo ko ewrem ko chichi mmoa edi ye niam no omo njai kakra enitina ene ya ba ha se ye bebo dawro na ye ni nkrofo a ye di sa adwuma dewe no na ye nti ase na ye masa mra no ye mfa ye adwuma Opemsuo ye adwuma echese ye beto abofu dwuma no mu ana se woni ade nkraman ni ade ekowuram no ye tum kakra wie eno na mo fra no close season na eno no ehya ase ebrebe okay remember me assistant man na wa answer question ene mawura Jimama that's it eno mo ehya ase ebrebe how cho no ye ehya ase 1st August ochinachi a na dey ewie 1st December and eno dey mu twendo adan 1st August to 1st December oso mi ensa esanse so say sa mre na mo Opemsuo nyanyam na sa mre nso na bi mu so awo omo ni omo ma ennam se no sa no before the so ni aboya for na say yonyam no say opema chona na odi abono obehu na bi aboa nyam nti e dey bo omo ho ban se na ebe ya omo wo a na yeso yenye bi se na ebe ya ebete mwana yeso te no yetimi ahwe so ye na yetimi enye bi ama echirima na chese botai ni nyina no se sabre ena emuwa no woni a enyem no ebi awo awo ma nkwara no nufo nti sabofo kotugu onso a ebetimi aba se emuwa no ase ebetimi ahye kura nti na afi bia yetum bosome be me yensa na afi botai be na mugina so team amode ye afi close season ene say afi I say wildlife a heritage we must conserve. That is say one e wo kwaye mu no ana nwia na e wo kwaye no ye bo mo ho ban esan say ye japade a ye de ejayen nti ye bo ejapade no ho ban
Japadi a yɛgya mu deɛ gya yɛ na yɛbɔ ho ban. Yɛbɔ ho ban. Mpatwa heritage we must conserve. Asɛdeɛ sɛ yɛbɔ ho ban. Yo. Na kyerɛ sɛ yɛn nyinaa yɛasɛdeɛ sɛ ɔdoma nkoma agyapadeɛ ɔde ama yɛ no yɛbɔ ho ban sɛdeɛ ɛbɛyɛ abere biara mmoa no wɔn bɛtumi adɔ. Wɔn bɛdɔ Opemsuo kwaeɛ mu hɔ na yɛpɛ bi a yɛnya bi enti sɛsɛ close season mmoa no nyinaa na yɛato mu obiara ntumi mfa ne nsa nka boɔ bi a anaasɛ mmoa no bi wɔ hɔ adeɛ a yɛbɛtumi akyere bi awe. Okay, so Mami Sambra Mumbio. So yes, Mrawi, Mrabi na yede adwuma. Wildlife legislation 685 of 1971. And the man sa to me say from 1st August to 1st December Fibiano yentum kwa no na obi antimi nko ho. Na enche bia last year Parliament as pass law the Wildlife Resource Management Act of 2023. We Mrawe nyina ma ekwan say every year bia say na mekan no 1st August to 1st December no yentu kwa mu so that obi antimi ekoye sa trade no a ye kan no but mrano san akachire say apart from akrantie because omu de omu timi wo bebre nim say omu so omu kokwa mu a omu timi sa say ye kwa mu kakra so omu de omu nka ho but say also ubekọ akọchi akrantie so a need to me say we call protected area. It was a forest reserve, Forestry Commission board or by Akochi Akrantenobi. And son of Bayes and just Obeba Wildlife Division, a G license and a permit, and son of Betima Ayanosa. And Crantier, Cousier, Cousier so count. Cousier, a family from rodents. Yo, nature say Moana. Sebiu womo ebutu form na womo mpagya womo mu no de ene ya wobetimi akyiri bi yawe ba nya womo nyina entina me Opemsuo igina krante ne kusie enko a na so obi pe koto koto ne nwanzo koto enwa ena chichide enu de say untimi nko protected area say uko na bia na achichide bia no wo kwaye num so untimi nko omo nyina ka ho mra no very specific ena entina me bo nkrante no na chese ni okay kra sa krante no odwane a na okokwaye mu a untimi nko uko ye chiwa ye de obefa ya so tese wo so anya dwankobia e bi o mbedwane akotete ebusuafo eyemra o a oman no yagye atum o se LI 685 1971 ena yasan ahyemu kana eno nso ye LI 115 2023 ena wo mde ye adwuma enti wubuso a emra no betimi akyew ama yakodi wasem nye de wo akoto afiase na hakura de emwa no yemu won so kwa burochira kusie opuro odwane ba ofie kura de so pam no manoko untimi mfa nsa enka no enso ha de wo mu no te ye ba bi no kura na ye koche wo mu awe eno ho mra na sesei no ye de aba no Opemsuo kwa be so ne ye be fa mu betimi ahunu se we mra no ye di so mo be de no mo ahunu se amanfo di mra no so. Okay. First of all, no, Sena assistant zoo manager di Kankaya no team no this year close season team no. Yeah, the core stakeholders will say yenyina yemboa ye ho, ye educate ye ho, ye sensitize ye ho so that yenyina no ye be di samra no ne kwan so that ye be preserve wildlife resources ema dachi generations so ne ya no say ye ba radio stations to say mo oma mo tong rem nam no oma mo ko rem akochichi we no ye ko omo na ye no mo akasa say this year no sisi aye hu say emo amu we rem no omo so ate so ye nyina wanu bi wo hokura wunya bi very good ena ukọ the friend say atwumu na omo tong we no ye no mo akasa omo nim say omo ntimi ndi sa omo business no biom so omo atiase a omo ye na this year national we no yeko launch no wo mankesim Opemsuo ko Cape Coast mankesim also omo tong rem nampa so this year yeko launch
close season no ɛwɔ hɔ so that yɛbɛbɔ dawuro ama nkurɔfoɔ nyinaa sɛ close season no asan ba biom na yɛsan kyerɛ mo mmara no a aba foforɔ no sɛ na meka Wildlife Resource Management Act 1115 no sɛ aba na punishment no ɛyɛ din paa so that punishment no wobɛtumi akyerɛ mu kakra sɛ ebi obi to saa mmerɛ yi a yɛde no bɛto afiase afe anaa bosome sɛ yɛkyiw sɛ watu saa mmerɛ where you are liable to a summary conviction of not less than 250 penalty units and not more than 500 penalty units, or to a term of imprisonment of not less than 1 year and not more than 2 years or both. Opemsuo. Yebetimi aboka. Asa de watum. Exactly. And I say boka. Exactly. Nti na se uhwe yie. Na so obekum tromo no adwasa saduro de. Ene agya no ma no nkoi. Na mmom se bia mayo mefichifu bi bɛkɔ no na ɔtwe ɔnenamu a wɔwie me nkurum a ɛno no menyaa no ma no nkɔ Opemsuo ɔno wɔwie me nneɛma no gyaa no ma no nkɔ wo sɛ aha wokɔkum aboa ɛsɛ owe no woku no yɛkyiw de a yɛde wobɛfa mmara kwan ɛneɛ monkasa nkyerɛ mmoa no o ma wɔ mo nso yɛsɛ wotu ɔkrafo a na atu mmɔmmɔnefo na mo ankasa nkyerɛ mmoa no ama wɔ mo antena wɔ mo buom na wɔ mo bɔ obi afuom bɛwi ne nkontommere di a yɛnka nkyerɛ nnipa so sɛ ɔmo kɔyɛ ɔmo fuom a ɔmo yɛ no wɔ baabi a mbɛn wildlife protected area Opemsuo sɛ asase deɛ nyame de ama yɛ ɔsɛ yɛ no ne yɛni di so ɛna mmoa nso yɛde bi ama wɔn sɛ mo nso mo nwi wura na baabi ama dua me ba nkyɛn na ɔbɛwe na sɛ ayɛ population ɛyɛ akɔ so yɛagyae hɔ a ɛyɛ sɛ nnipa ntena na sɛ ayɛ kɔ sɛ forest a yɛpɛ sɛ yɛn si estate yɛnyɛ farming ɛwɔ hɔ so by all means ɔmo so ɔyɛ sɛ ɔmo ndidi so mo deɛ wo deɛ wobɔ mmoa no ho ban nti nka asɛm bi wɔ hɔ na mpɛ sɛ mbusa wɔ na Forestry Commission mmoa no yɛnya wɔ mu na asase no nso a nkurɔfoɔ ɛsɛe no ɛno nso moyɛ ndɛn okay so asase na nkurɔfoɔ sɛe no so wo sɛ de bia wo sɛ Forestry Commission bɔ dawuro ɛnkyɛ bia yɛyɛ Green Ghana Day a yɛdua nnua a yɛbɛ reclaiming anaa yɛde bɛ protecting nea ɔmo asɛ dadaada no but ɛno bi na yɛba ha no sɛ ɛnyɛ nnua nkwa na ɛwɔ forest no mmoa so wɔ hɔ so adwuma a yɛyɛ no sɛ yɛbɔ mmoa aban ɛno na yɛba ha ɛnɛ deɛ mmoa ho ban na yɛbɔ nti da bi mo mmra na kwae no a yɛsɛe no ɛno nso yɛni ho nkɔmmɔ yɛbɛba ɛnam sɛ ɛno yɛ adeɛ bi a ɛtete yɛ paa sɛ wofa santema mu a kwambɔne fo kurom no ɛhɔ de gya manso wokɔ hɔ a kwayɛ biaa ni hɔ sɛsei o wɔmu atu ne nyinaa nti mom yɛnyere ɛho ne ɛma ɔno nso ɛho dawuro manager yɛda ase paa sɛ wɔbɛyi asotire na wakyerɛkyerɛ mu sɛ wɔne yɛbɛbu mmara no soɔ no yɛbɛtumi de wo akɔto afiase anaasɛ yɛbɛbɔ ɛka ɛna afei nso kwane a mofa so no sɛ mo ne yɛn di nkitaho yi obi bɛteɛ ɛno nti wo a wobɛte dawuro yi sɛ ɔyɛ assemblyman woyɛ nana wowɔ kurom unit committee member wo nso bɔ ho dawuro ɛwɔ baabi a wɔ no sɛ ɛfiri ɛda yɛawada ɛrekɔ no obiara nkɔyɛ kyewkyewkye no obiara ɛmfa tuo ɛnkɔ hayɔ wohunu sɛ obi de tuo akɔwura baabi so ɔkɔkum nam anaa baabi a mapresifoɔ asomte mmerɛ a ɛwɔ hɔ no ɛfiri saa berɛ yi a kɔpem December 1st ɛna yɛbɔ ho dawuro nti wanhwɛ yie na sɛ mmara no kyew a wobɛdi ho so papaapa ɛyie sɛ wowɔ asɛm bi wɔ hɔ no mu a ɛtwa to a wode bɛto amanfoɔ anim a anam sɛ waka ne nyinaa mede bɛka abam sɛ close season aba no asanteman mombra Kumasi Zoo na mombɛhwɛ mmoa wei a yɛbɔ mo aban no sɛ ebi wɔ Kumasi Zoo yɛmbɛtuasua kwan bi na yɛbɛfa abɔ mo aban na mombɛdɔ so ama yɛ yo
Opemsuo Pacho me say na so di twa to nya me so me dey count ne say mmoa ya ye bo mo ho ban no ya na ebe bo an isan say ye dom ebusua edusua nso ye ebusua bo bia wo ne kraboa nti say ye bo mmoa ho ban a da ache man so ba a ommehu no mo esua no mo so motime hu say e ka me busua ka mama na amani kwa de bi no de wo mo nka ho kwa ka de bi so hu ya pa yo edamo ase papa Mr. Meyere Zeka manager Kumasi Zoological Garden ena Jimaima Osu Kese onso ya assistant manager ewo Kumasi Ezu ena Agnes from Poma service personnel onso oh baby age sorry brai na onso betia zoo for kakra onso kan bibi kakra bi mi enko se wo sua adwuma no nti am wan kan bi ehun nti tenase na kan bibi kakra bi mi enko e de na wo kan kakra metimi aka ne se me ba zoo no me sia nyama bebre esan se me kra metie na abobi ha ayana usuro ya misuru but me ba zoo na ama aboa wo hunu mwa ama me ne mwa so ndi wo ka kire amanfo se ni titire yama kwen kwara no wo mta amra zoo no mmehwe nkwara no mwa no a ewo ho no awie da ase papa abusuafo Forestry Commission wo mon krato ena na Mr. Dr. Meyere Zeka eso one Jimaima Osu omode abreye no moma yenye saa nsemu yi entum yie na yemmo odumanko agapade a ode ama ye mmoa eho ban ye yenkoy na afi yenkofa yenkrato